Commander, wɛdeɛ mɛda ase na mɛsa akyea yɛn nyinaa, yɛn nana ɔte kɔkɔɔ so, tumfoɔ na yɛde yɛwura yɛ na Hyira yɛde no. nkyea so ama obi biara a ɔretie yɛ ɛne ɔmo a ɔmo hwɛ yɛ ɛwɔ abɔnten. Meyɛ frɛ me Caleb, sɛnea ɔkan na Caleb Puga. Meyɛ vice president of Dex Technology in charge of special projects. Na deɛ nti a mesɛ wohu mi a ɔfrɛ me sɛ memmra ha no, ɛyɛ yɛn mma daakye ɛne yɛ sɛnea yɛsi ɛyɛ yɛ school ho nsɛnsɛm. Wonam kurom a, ɛne sɛ wobɛte sɛ, o, school kora mpo ɛho ni mfasoɔ. Wonam kurom a, wobɛte sɛ, o, yɛse education koraa no, yɛkɔ a yɛnkɔsua biribiara practical, akɔyɛ yɛwɔ term bi a yɛka chew and Paul and paul and pass. Nti wɔsua adeɛ no gu ne tirim a, ɔmfa mbɔ bra biara na wakɔyɛ biribiara na ɔkɔ na sɛ exams ne ba a, ɔkɔdua apɔ na ɔayɛ den, wapass na ɔkɔ. Deɛ ɔde bɛ ɛbɛka ne ho a ɔde bɛbɔ abrabɔ no in like a ɔde bɛsua adeɛ ama yɛfrɛ no sɛn, adeɛ no a yɛakyerɛ no, ɔbɛtumi de aba abrabɔ no, ebi nni hɔ. Nti bi sɛ ade nti koraa na yɛsua pi r square, ade nti na yɛsua wei, because of the way a yɛn apply nneɛma no a yɛsua no. Normally wobɛtumi ayɛ saa nneɛma no a, wobɛhia science lab, ɛna wobɛtumi fa sɛ wɔkɔ science lab akɔyɛ experiment. Yɛsɛ, oh, human digestive system, yɛsɛ, oh, simple electronic circuit, yɛsɛ, oh, acid, base and salt, Ɔpem na wayɛ ho experiment nyinaa sɛ sɛbi o machine sɛ waha nyinaa, obi na kɔɔ school ɛna onya ho nimdeɛ na ɔbɛyɛ yɛ o. Pɛpɛpɛpɛ. Saa nti ɔkɔɔ school na nka yɛtwerɛ wɔ board so kɛkɛ na nka yɛamfa nyɛ practical saa ama no. Yɛsɛ simple circuit na menim drop aba sɛ yɛ ne ɛyɛ no, nti later na menya mehu sɛ me try baabi yɛ ne tom na hu sɛ simple circuit. Saa na teɛ, very simple. Adeɛ a woyɛ ha nyinaa, simple electronic circuit ɛna ɛpower no right from the get go. Ɛno nti no, deɛ yɛayɛ ne sɛ yɛnim sɛ science lab boɔ yɛ den, nti first no nka wobɛyɛ call a ɔho sɛ nka wobɛkɔ telecommunication center. Before com center no, ne yɛkɔdi line wɔ Adum. Na mo wɔ booth kɛseɛ bi wɔ ɔmo a meka 90s na ɔmbɛhunu na call ne ba a, mogyina hɔ o, te sɛ deɛ yɛabɔ tent na mo nyinaa mo gyina hɔ no. By that time na tent no ɔmo gyina hɔ, nti call ne ba a, ne yɛafrɛ hwan na de mazato. Wo wɔsɛ ɛmia ɛmia na kyɛ sɛ ɔno no call no, meka sɛ wobra na ɔwɔ Switzerland na ɔyɛ so Switzerland call naba, ɔsɛ ɔpɛ mazato na ɔno no akɔ gyina hɔ o, na ɔno no atie ansa na ɛbɛba koraa. Ɛbɛba telephone booth. Ɛne way back. Way back de, Nyame ase sɛ nti the advantage of technology ne innovation no, sisi a no obi te ha, ɔtumi yɛ video call ɛkɔ US ne ade simple. Ɛkwan question yɛ bi sɛ yɛn ho no sɛ education deɛ bɛn paa na asesa wɔ education mu in terms of the way a yɛ train yɛn nkɔraa? Ɛno nti no, yɛafa science lab ɛne yɛde ahyɛ box ketewa bi mu. Wobɛkae tete no, CD bag, nti te sɛ CD bag size. Ɛnɛ CD bag ne obi CD bag ne okura pen drive a saa. Ɛnu ne nyinaa wɔ so. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti sisi a no, science lab a yɛnim no dada no, yɛashrink ne de no abɛyɛ ketewa te sɛ miniature lab. Absolutely, a akora bi abɛtumi ayɛ dɛn ɛnya ne deɛ de esua nneɛma a yɛkeka nyinaa, simple electronic circuit, how a ɛmfa sɛ LED screens ɛwɔ wo TV akyi, how a ɛyɛ adwuma, microphone yi, system bɛn na ɛfa so a ɛde yɛ adwuma ne nyinaa, yɛkyerɛ nkwaraa right from basic school level. Ɛna deɛ wɔ mu ne sɛ obi se a woyare ade na wonkɔ hospital, ɛyɛ sikasɛm. Aha schools no, ɔmo ni sika a ɔmo de bɛyɛ dɛn, ɔmo bɛtɔ big equipment for big science labs. Lab, science labs koraa, yɛn time mekɔ na mekɔ Asantuma ne yɛ hɔ na ne yɛwɔ lab. Ɛnam sɛ na Prempeh wɔ bi ne wɔ wise, but other schools no na yɛma ɔmo dedicated days na kaa kɔfa wɔn de wɔn Ade ɔmo aba aba. Ama ɔmo aba lab no. And I think te sɛ deɛ ɔwoka yi, ɛne saa nkane no a anaa ɛne schools ɔmo ni bi no koraa, they can get some of these. Absolutely. Nti yɛayɛ science lab nketenkete a akora biara baako biara bɛtumi anya ne deɛ a yɛama no ayɛfo te sɛ wo textbook a ɔyɛ dɛn wotɔ wɔ school. Nti as I speak to you, schools bi te sɛ na mɛtumi abɔ din kakra. Oh, Schools ni din no problem. Nigest Angels, KNUST, New Life ɛne big big schools a ɛwɔ around no, even some of the small schools around, ɔmo population dɔɔso koraa no, ɔmo ahu sɛ education asesa sɛnea na communication system no yɛnante kɔ baabi kɔ ɛkɔyɛ communication asesa, yɛyi so phone sisi ano. Ti sɛ education asesa, nti no wate term yi, yɛfrɛ no STEM education. Science ɛyɛ for technology. Technology, engineering and mathematics. Nti STEM no, so wate a, S ne yɛ science, T ne yɛ technology, E ne yɛ maths, M ɛnɛ engineering. Engineering, ɛna M ne yɛ maths. Ɛno nti ɛno na yɛde ahyɛ boxes mu a yɛde di dwuma. Deɛ ɛfɛ wɔ mu ne sɛ yɛyɛ ne nyinaa wɔ Ashanti Region, Kumase ha yi a ɛwɔ KNUST akyi. Nti yɛsom Asanteman because yɛdwuma no a yɛyɛ no, yɛde employ otumfoɔ nananom ɛwɔ Asanteman mu ahase yi. Medase, medase. Na nka mebɛbisa sɛ ɛdeɛ na bɛma mo ayɛ saa de wei na aka. Mɛpɛ sɛ wobɛsɛ ati mu biom sɛ ɛdeɛ gaps na mohu yɛ a ama because ɛyɛ time sɛ deɛ sɛ na nka bi a wei bi wɔ hɔnom a ayi wei a ɔte hɔ yi jo. Ah, na na ɔsɛ ɔbɛyɛ doctor. Na no meyi ne video bi kyerɛ no, but sɛ ɔyɛ no, "It's your boy DJ Simple." Yɔ ebia nkonya jo wayi na meka kyerɛ no, ebia nkonya bi ankasa bi nko wɔ paneɛ. Saa fɛfɛɛfɛ, saa fɛfɛɛfɛ. Sɛ ofiri Bɔnwini nti ɔmfrɛ no Bɔnwini Drake. Gaps na mohu yɛ no a ama mo coming up with this no, can you share with us na bɛma ɔwofo bi tie kuro no sɛ saa ha wei no na ɛwɔ hɔ nom sɛ mepɛ sɛ meba no fa this channel de a menya wei bi ɛbɛboa no? Yɛadeɛ a yɛayɛ nyinaa wɔ n'abakɔsɛm. Ɛhyɛ aseɛ firi nsuo atrɛ. Ɛyɛ ɛgya bi a yɛfrɛ no Agya Ntepem na na ɔne ne ba ɛna ɛwɔ ɛhɔ na ɔyɛ ɔde ɔmo pɔn school a, ɔde ne ba no kɔ fie no, ayɛ no experiments apart from the normal mfa sɛ classroom activities a yɛbɛkyerɛ no wɔ school no. Ɛno ɛna inspire yɛ co-founder and CEO, yɛfrɛ no Charles Ofori Antipem, a ɔde saa idea wei ɛbaeɛ a ɛnnɛ across the country, over 400 private schools a wɔwɔ Ghana sisi a no, wɔn use adeɛ ɛboa teachers ahodoɔ a wɔn yɛ man mu a wɔde saa materials yi ɛkyerɛ ɛma nkora over 200,000 a yɛkasa sisi a wɔn nso use adeɛ ɛno no. Na ɛno na yɛ yɛtwa gu hɔ. Facebook abusua, wobɛtumi adwane yɛ Facebook a yɛ Ɔpemsɔ Radio na ɛfoɔ ne hwɛ bi ɔho sɛdeɛ aha wobɛhu deɛ ɛkɔ. Nti no debi yɛsɛ yɛasesa curriculum to standards based curriculum. Ba ma mentwe w'adwene nsi adeɛ bi so. Nkurɔfoɔ taa ka sɛ wokɔ public schools a, ɔmo wɔ trained professional teachers, but nkwadaa no kɔtwerɛ nsɔhwɛ a, na nkwadaa no ayɛ dɛn? Ɔmo afail. But wokɔ private schools na ɔmo nni trained teachers, but teachers no bɔ ɔmo ho mmɔden ma nkwadaa no etumi pass. The difference ɛwɔ mu ne sɛ teacher a ɔyɛ trained no, wode no kɔsi classroom na wama no ɛho akadeɛ a ɔbɛsi ne akyerɛ nkwadaa no adeɛ yie. Nti that is the real difference between the private school and the public schools. Nti no deɛ akɔba ne sɛ sisi ano tools a ɛnni hɔ no na ɛma difference no yɛ den ɛba. Nti sisi a science set na aboa ma sisi a obiara bɛtumi ayɛ den ɛnya saa tools yi bi. Nti no the gap a yɛhu yɛ no a wobisa ho asɛm no, ɛyɛ the lack of material to support the curriculum na yɛayɛ den yɛ develop no. Nti wobɛka, oh, you see, yɛayɛ new curriculum, yɛayɛ new curriculum, yɛayɛ new curriculum. So wokɔ school mu hɔ a, the same ɛyi na ɔmoyɛ den ɔmo kyerɛ. Ɔkyerɛ human digestive system a, ɔbɛdraw no wɔ board so anananse ɔmo akɔ ɔmo akyi koraa ne sɛ wa show no wɔ video. But yɛakɔ further sɛ digestive system no, yɛnkyerɛ wo saa kɛkɛ, yɛbɛma build it for yourself. Asɛm te sɛ deɛ na fɛ sɛ as simple as that ne as simple aha. Nti wa wobɛ asambo, wobɛhu sɛ human mouth ni wa na wɔde bɛhyɛ, wobɛhu sɛ human esophagus ni wa na wɔde bɛhyɛ, wobɛhu sɛ nipa ɔmo a ɔmo hwɛ wɔ Facebook no nti pagya kɔ soro kakra. Wobɛhu sɛ yɛfrɛ no sɛ human mouth ni, human esophagus ni, wobɛhu sɛ stomach ni, wobɛhu sɛ upper part of the small intestine ni, wobɛhu sɛ hu sɛ lower part of the small intestine ni. Nti wondraw nko a, wobɛ build. Ɛna deɛ ɛyɛ wɔ mu ne sɛ sɛbio yɛ mma no a ɔmo nni aso a ɔmo de te asɛm no koraa mpo no, ɔmo tumi engage in practical science activities ɛma ɔmo yɛ dɛn, ɛma ɔmo te aseɛ. Ɛna commander, ɔbɛte aseɛ sɛ yɛn nsa wɔ hɔ yi is connected to your brains. Nti akora bi wɔ hɔ a ɔkɔ school a, because of theory no nti ɔnte aseɛ, but so yɛnya practical na wobɛhu sɛ wayɛ dɛn? Wate aseɛ. Wahyɛ aseɛ pick. Nti yɛ create an inclusive learning environment a ɛboa ma nkora a wɔwɔ yɛn ho nyinaa yɛ dɛn, ɛtumi sua adeɛ yie. Wohwɛ adeɛ ɛkita me yɛ a, ɛyɛ simple yɛsɛ retort stand for separation of immiscible liquids. Ne twi yɛ sɛn? Adeɛ a Yɛde sɔ yɛfrɛ no sɛ woyɛ experiment wɔ lab a, adeɛ a yɛde si hɔ a ɛma wo, ɛboa ma woyɛ experiment. Okay, adeɛ bi no, wokɔ science lab a, ne boa den na ɔmo yi asi hɔ dada, but yɛ deɛ yɛ ne sɛ yɛkyerɛ nkoraa no how to build it. Nti yɛhyehyɛ, nti wohu sɛ wei nie, wei nie, wooden slab nie. Na akora no ankasa yɛ den. Ɔhyehyɛ no koraa na ɛma no nteaseɛ. Thank you very much. Nteaseɛ na ɛma no hu sɛ mede wei hyɛ ha. Beautiful. Mede wei hyɛ ha, ebi yɛ se mede wei hyɛ ha, nti ɛhɔ no na ɛma innovation ba. Innovation koraa ne Twi koraa yɛ den? To innovate, sɛ wosiesie biribi na wohyɛ biribi ase, nhyehyɛeɛ no mu no, ana innovation. Innovation ne Twi wɔ hɔ. Mede bɛma me Friday class, nti yɛde bɛbrɛ. Akyerɛ wate, nti no we ɛyɛ sɛ yɛ yɛboa ma yɛn mma no ɔmo nya nsisi ne Twi innovation koraa, yɛbi ankasa yɛbɛtumi akɔ. Ɔmo atumi anya, sɛdeɛ meka, ɔmo atumi ahyɛ biribi ase. No problem. Nti no yɛbɛtumi, nti wei no yɛ yɛ yɛde hyɛ yɛn mma no nkuran sɛ adeɛ yɛ a yɛkyerɛ mu yi, Ghana ha ne yɛyɛ no. Wobɛtumi ayɛ. Woso wobɛtumi ayɛ, because bibini na ɛyɛ dɛn ɛyɛɛyɛ. Ɛna deɛ yɛbɛfa saa akonnwa wei so ada aban a ɔba yɛ ase sɛ last week Thursday a yɛka sɛ yɛ ɔmo agye yato mu a, the whole nsɛ na mɛka sɛ the difference between public and private school ne sɛ public schools no, ɔmo need access to funding to get the materials to teach. Ɔmo nyɛ investment wɔ saa nneɛma yi. Saa pɛpɛɛpɛ. But nansi a ɛyɛ Dr Haruna Iddrisu ohun yɛ solution wei na ɔka sɛ dɛbi, ɔnte aseɛ sɛ ade wei any public schools, ɛwɔ private schools nko ara. Ɛna ɔsɔ mu ɛna ɔka sɛ okay, yɛnyɛ biribi foforɔ a yɛbɛfrɛ no STEM box. Nti instead of science set baako baako sei no, yɛne yɛayɛ no box a te sɛ wardrobe a yɛde saa materials no nyinaa yɛ dɛn egum. I see. Tech in Ghana, me kɔ ɔmo stand. Thank you very much. Obi wopagya box no. Thank you very much. Ayɛ mehu 5 point na sɛ obi wɔ five five. First term, second term, mekobisa ho nsɛm nyinaa. Thank you very much. Nti boxes ni nie. Great. Nti akora no bɛsua electronics, obɛsua robotics, obɛsua biribi a basic, ɛna yɛhyɛ aseɛ firi the foundational level. From class 4, 6, class 4, 5 and 6. Ɛhɔ na yɛyɛ den yɛhyɛ aseɛ firi. Nti wobɛhu sɛ nkora no ɔmo pick interest in science across the country. Nti ɛyɛ a na mempɛ example wei ma, but ma memma because ɛne na ɛyɛ the closest example a mɛtumi ama. Nti sɛ wobɛhwɛ TV so, yɛsɛ Chinese foɔ nkɔraa sɛ ne yɛ training ɔmo. Bɛyɛ in the early 1990s ne yɛnte China foɔ nka, but because of the way a ɔmo hyɛ aseɛ training ɔmo nkɔraa wɔ school with, yɛ ɔmo nneɛma no with practical science activities no, ɛna ɔmo ankɔ import solution no, ɔmo amu kuromfoɔ. Ɔmo building no from ɔmo a. Saa pɛpɛpɛ na yɛ so yɛyɛ. Nti yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ within the next 20, 30 years ne nkora no a yɛde ɔmo afiti aseɛ nansen no, ɔmo bɛnya mu hunumu na ɔmo tumi so ɛde innovation adeɛ adeɛ bɛn ɛde aboa, ɛboa teachers so ama teachers a teaching and learning of science akɔ very very, teaching of science in the classroom ayɛ very very easy. Na ano ɛwɔ ɛɛ ɛɛ UMaT basic teacher bi frɛ mi na ɔsɛ ɔdamase paa na yɛde yɛ tools ne ba yɛ na ɔyɛ very hesitant sɛ ɔbɛ use, but ɔde one period ɛkyerɛ the human digestive system. Ɔse ɔde tools ne ma nkora ne sɛ ɔmo nkɔ fie na ɔmo nkɔhwɛ video na ɔmo nyɛ ansa na ɔmo ayɛ den. Aba class. Nti because sɛ ɛyɛ video na ayɛ sɛ nkora no ehwɛ na ɔmo de yɛ no, nkora no nso ani gye ne ho ɛna ɔmo yɛ wɔ fie. Ɔmo ba school no, ɔmo mmom na ɛbɛkyerɛ teacher no the human digestive system. Aha na pancreas wɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Aha na wei wɔ. Saa pɛpɛɛpɛ. Obi a ɔbɛsa akyerɛ ɔmo aka kyerɛ sɛ, oh, yɛfrɛ biribi project based learning. Nti ɔmo wie, ɔmo abuild awie no, nsi hɔ a ɛbɛka sɛ sisi ano, one of the leading causes of death ɛwɔ Ghana yɛ yɛfrɛ no sɛn, ɛɛ ɛɛ hypertension. Amanfo nya stroke ni ade ade ɛsɛ families. It's all because of the way you eat. Na wakyerɛw sɛ, oh, wodidi anwummerɛ a ɛmboa because wo stomach no ehia 4 hours anaa 6 hours ansa na aduane na akɔ mu na ayɛ den. Atumi afiri ne ho. Afiri ne ho adagye. Nti yɛkyerɛ akora a ɔwɔ class 4 saa adeɛ wei sina ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi de ayɛ den abɔ ne bra, nyɛ sɛ ɔkɔ akɔtwerɛ BECE nko a na ɛho hia. Nti ɔkɔ school a, because of the way a yɛkyerɛ no adeɛ no, nti ne life bɛyɛ den, ɛbɛyɛ, ɛbɛsesa, ɛbɛyɛ ɔbɛyɛ transform. Apply ɛwɔ ne life mu. Absolutely. Nti ɛno na yɛdi ho nkɔmmɔ yi, yeah. Na te sɛ box yi, wei yɛ 6.1, that means 6.1. class 6, first term. Patro ayi. Woka sɛ class 4, 5, 6. Patro ayi. Nti bɛnya 4.1, 4.2 and 4.3. Absolutely. Nti nti wohwɛ mu so a, wei yɛ- 4.3 ni. Aha, fa ɔmo ɛha 4.3 ni. 4.3 ni. Nti wei yɛ class 4, aha third term. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti Yɛ school curriculum no ɛna mode abuild. Pɛpɛɛpɛ. Nti deɛ yɛkyerɛ no, ɛno na ɛwɔ box yi Saa mu. pɛpɛɛpɛ. Wonya wei ma no na sɛ akora no sɛ wɔnim adeɛ na sɛ ɔbɛsua adeɛ a, ɔkɔ class a, teacher mmerɛ, ɔno akora nso mmerɛ. Thank you very wɔ yare mpo a, still box wei nti obɛtumi ahunu deɛ ɛkɔ Thank so. you very much. Nti wohwɛ mu a, sɛnea woka na yɛwɔ curriculum codes ɛno wɔ so. Nti wobɛkɔ, yɛwɔ basic 4 strand 2 sub strand 2 indicator 2 ɛwɔ so. Nti yɛatwerɛ no nyinaa wɔ so pɛpɛɛpɛ. Nti wofa wɔ science textbook no a, na wafa wɔ science material no na wode kyerɛ nkwaraa no I adeɛ see. na wode ama ɔmo homework, to the extent sɛ schools ni bi koraa de yɛ exam. Nti wobɛhu sɛ wɔayɛ human respiratory system. Nti box yi ekita me, one of my favourite boxes no, yɛde yɛ saa box wei, yɛde yɛ, yɛfrɛ no sɛn, nsɛ banku a yɛdi. Yɛkyerɛ akwadaa bi a ɔwɔ class 4 sɛ wobɛtumi de banku a generate electricity. Saa? Simple. Yɛtumi de banku ɛ? Simple. Oh, ɛna banku yɛdeɛ mu yɛfoɔ dodoɔ yɛmfa yɛ light dundum yi. Aha, wote aseɛ? Nti yɛde kyerɛ nkwaraa no, yɛhyɛ nkwaraa no nkuran sɛ yɛwɔ nneɛma bebree a yɛde bɛtumi asolve yɛ light problem. But ebi ade yɛde akyɛ akwaraa yi yɛbɛma idea foforɔ bi aba akwaraa no tirim aka sɛ, okay, sɛ yɛde banku yɛ wei a, ɛdeɛn foforɔ bi na na bɛtumi de n'adwene no ebie mu kɔ nneɛma foforɔ so. Wobɛtumi de Saa. Innovation a wokaeɛ no. Absolutely. Nti no nipa bebree wɔ ideas baasa a ɔbɛyɛ no ɛyɛ ne den because okɔɔ school, theory nkoa na ɛyɛ den yɛkyerɛ no. But Yɛkyerɛ. wei deɛ, yɛma nkwaraa no deɛ ɔmo nsa yɛ, nti automatically we are training them to do. Ɛna ɛyɛ ma anigye pepere sɛ mɛka sɛ as we speak today, yɛ tools a yɛyɛ no wɔ Ashanti Region, Kumase, ɛwɔ Ɔpemsoɔ asase so no, wokɔ UK a, yɛwɔ 500 schools a ɔmo nso use the Use the same same product because ɔmo hwehwɛ mu wɔ Africa nyinaa sɛ ɔmo pɛ tools a ɛbɛboa UK educational system no. Ɔmo baeɛ no, Ashanti Region, Kumase, behind KNUST, ɛyɛ Duase, ɛna ɔmo bɛfa saa Deɛ mo nneɛma yi ayɛ kɔɛ. Ɛna ame ne wo kasa yi so, Liberiafoɔ Ministry of Education. Na sɛ ne kwan sɛ ɛtra homa abɔntensofoɔ bɛfa o. Paakyɛw, te aseɛ. Honestly, Ghana Tech ɛyɛ no hanom last week, I think it was Wednesday, Thursday, right? And any week. Yeah, fourth and Aye. fourth and fifth. Me, Yeah. yeah, mekɔɔ hɔ nom no, mepɛ technology nti mekɔɔ stand wei ɛkɔ engage the guy no, me exchange email nyinaa because I Nice. wanted to get a pack for my kids. Nice. Ɛna Ɛna menim megya wo bi. Aye, mate. Na menim sɛ because mehu wo no, ɛyɛ technology na deɛ meteeɛ no, na menim sɛ wo na menya wo. Mepɛ sɛ ne matiefoɔ nso bɛyɛ dɛn ɛbɛte bi. Nice. Ma baabi a yɛduru, ma menka sɛ obi tie me, Kwasi wɔ ɔno sɛ ɔyɛ taxi driver, wɔno maset ne deɛ na ɔni mu sɔ ɔno ne deɛ sɛ steer no deɛ, woka sɛ wontwa, wɔnim steer no twa baaka kyɛn sɛ wotwa baako sɛ yɛ 360 degrees a, ɔbɛma nneɛma hyɛ no. Ɛnso bi ɔpɛ sɛ ne ba ɛnya bi, ɔpɛ sɛ ɔyɛ doctor, ɔbɛyɛ ne dɛn? Sɛ yɛkasa sisi a, mprempren yi no, yɛwɔ wobɛtumi akɔ Kingdom Books ɛwɔ KNUST KNUST. a wobɛtumi anya So bi. anaa any Kingdom Bookshop bi anaa? So for far now the KNUST so far Kumasi the a. KNUST Kumasi, anaasɛ wobɛtumi koraa ba yɛ hɔ Kumasi deɛ, sɛ ha yɛ a ne yɛwɔ ha, yɛne yɛyɛ manufacturers. Nti woba Kumasi, Ayeduase new site. Ayeduase new site. Aye, nti woba mfin sɛ ɔmo frɛ baabi Gao Junction. Aha, wodu hɔ nom a, just before the washing bay no, wofa saa curve no so a, wobɛtu bɛyɛ 30 seconds na wobɛhu sɛ yɛwɔ hɔ nom. Nti no, anaasɛ you can reach us ɔmo wɔ online. Aha. Online, www dot the mɛma ɔrɛ mfi sɛ ɔde the ne bɛba. The the. The thescienceset.com. Www dot Science Set as science, science, then wo de set. Asɔ so. Te sɛ nka ne yɛ sɛ mass set. Math set, aha. Wei yɛ science set. Saa pɛpɛɛpɛ. Na wode asɔ so na yɛfrɛ no sɛn, wobɛnya yɛ online na watumi ayɛ dɛn ɛnya yɛ product no. Deɛ yɛka paapaa ne sɛ private schools na ɔmo wɔ around no, ɔmo na parents de ɔmo rɛ ahyɛ ɔmo mu sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ dɛn asesa ɔmo mma no ɛbra ne deɛ wei ankora ne sua adeɛ. Nti private schools ne titiriw. Atotɔ. Aha, nti ɔmo reach out to us a, ne yɛ ɔmo teachers no na ɔmo teachers no atumi ayɛ dɛn ɛyi na so wɔ wɔba classroom. Wɔba kɔ aban school ane ne sɛ wɔyɛ aka mu o, nti deɛ wobɛtua na woapɛ bi ama no wɔ fie. Saa ɛno so wɔ hɔ na because it comes with a QR code, nti wo scan wei na wobɛnya videos ne nyinaa yɛ dɛn. Nti mimi sɛ matɔ bi ama me ba, me scan wei a, deɛ wo box nyame nso bɛnya no wɔ phone no so. Saa Nti me pɛpɛɛpɛ. koraa mɛtumi de akyerɛ no anaasɛ teacher ni no koraa bɛtumi Ɛde akyerɛ no. Saa pɛpɛɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Ne boɔ de anaa? Dabi, ne boɔ nyɛ den. Ne boɔ wei, box wei nyinaa no, activities bɛyɛ three to four na ɛtumi yɛ. Ɛyɛ just 150 cedis. Oh. Box ne nyinaa. Ɛyɛ ntoma baako. Aye. So deɛ ɔsɛ woka ne sɛ, because wokɔtɔ ayɛ ntoma wɔ aberɛ a wode ɛto wei ma abɔfra no a, ne daakye bɛtumi asi ne yie di a. Saa pɛpɛɛpɛ. Na mefiri sɛ ɛho hia. Sɛdeɛ wokae no, kyerɛ mo kyerɛ kwan sɛ wopɛ bi atɔ a, KNUST Ayidwase, KNUST campus proper ne deɛ, wokɔ Kingdom Bookshop a, ebi wɔ commercial area. Commercial area, yeah. Ɛna yɛ so yɛ saa wɔ Ayidwase. Ayidwase. Wobɛtumi so afrɛ yɛn. Number no. Yeah, 0246. Yɛnya abotire no mu ntwerɛtwerɛ. Kwasi Akwasi Awua, wei deɛ wobɛtumi apark baabi no twerɛ. Wo taxi driver deɛ, ɔyɛ no nyinaa nso ɛsan so ba wonnim. Wo calculate car bi ayi overtaking ho sɛ metia so sɛ a na metumi asɛ ne nyinaa yɛ science. Ba Kwasi, wo fail science, menim mempɛ sɛ akora no nso bɛfail. Akwasi, twerɛ number no why, ɛbɛboa paa. Number no, wo sɛ yɛ sɛn? 0246. 0246. 310. 310. 704. 704. Abusua, woantie ne yie a, mene wo nyinaa na ɛtea ɛne yɛtie. Wokɔ no aka sɛ Kofi san si so ma me, ɛbɛyɛ den. Nti wode wobɛtumi ama obi ntwerɛ ngu baabi ma wae. Mesrɛ wo a, ana akora no koraa ɔfiri sukuu aba, ama ne ntwerɛ na wapɛ bi ɛma no. Number no biom. 0246. 0246. 310. 310. 704. 704. Nti wobɛtumi asend WhatsApp. Ɛno bɛboa yɛ mɔ because sisi adeɛ mi sɛ calls ne bɛba dodo. Okay. Wosend WhatsApp a. Okay, number yi wɔ WhatsApp. Saa. Okay. Na yɛ reach out.